Mpanyinfoɔ bu baabi wɔn sɛ aboa bi pɛ kɔkɔɔ ayɛ no na ɔde ne ho twitwiri sie. Ebi asi sɛ sukuufoɔ bi akɔ suapɔn mu, wɔn maame na etua wɔn fees, wɔn maame na ɛtɔ nea wɔbɛdie. Nanso wɔhu aberanteɛ bi a ɔyɛ yɛ classmate na wɔhunu baabi a wɔfiri sɛ ɔyɛ ɔberempɔn na wɔhu sɛ daakye mfasoɔ bebree bɛtumi afiri ne so aba ama yɛn no, wɔn forgetee sɛ wɔn maame tua wɔn school fees na wɔn create links de reto wɔn ama wɔn abrabɔ. Kwaku obi tumi kɔ baabi ɔse adwuma no ada yɛn nyinaa na yɛfaeɛ. Sɛ ɔsɛ ate sɛ ankasa. Nti wei no mankasa na obi ana deɛ na aba. Wɔnim sɛ ɔna dii ne ho nkɔmmɔ ma no baeɛ. Obɛtumi asa adi ne ho nkɔmmɔ wɔ baabi foforɔ nso, ɔnyene ne ho saa. Yɛn nyinaa yɛtua yɛ ka pɛ, nti deɛ na ɔbɛkyerɛ. Manya asan mayi awie, nti ɔbɛtumi ayɛ dɛn apam me. Ne werɛ fi sɛ saa nipa korɔ no wɔ chance kyɛn no. Ne werɛ fi sɛ saa nipa korɔ no mpanimfoɔ no bu no kyɛn no. Ne werɛ fi sɛ saa nipa korɔ no mpanimfoɔ nya mfasoɔ wɔ ne so kyɛn nti ɛba wo ne na yɛbɛ choose no agya wo. Nti berɛ bi ɔbɛtumi asan adi wo ho nkɔmmɔ biom. Ɔsɛ ɔkɔ a na ayɛ dɛn? Kwaku yɛ werɛ pem so Otumfoɔ Osei Tu Nyame kɛse, ɔhene wo nkwa so o. Yɛbɔ odin adi nkɔmmɔ nti ano fom adwobrɛw. Nansa yi na ɔde ne ba kɔpue sukuu mu. Ɛnna sukuufoɔ nkoraa no tenaa ase hunuu sɛ Sompa nnipa FM. bebree na awie university, adwuma koraa aban no maa wɔn bi. But ɔpem sɛ otumfoɔ sɛ etu ba deɛ, sɛ na w'adamfo no no a, ɛyɛ dɛn dane ma boɔ si, abrabɔ bɛsi no yie. Nti ɛwɔ sɛ yɛ create lanes. Ɛkyena ɔpere MP a, yɛbɛtumi ayɛ ne nkora, ne personal PAs anya biribi adi. Ɔkɔpere president a, mpo tia no mpo a, ne papa tam no kɔ amanɔne a, ɔbɛtumi akae wo sɛ, akoa yi no ɔma m'ani gye nti ɔba me nkyɛn a mɛyɛ okay. Na nkoraa no tee kuo bi. Ne kuo no mu no ɔba a, wɔyɛ no sɛdeɛ Nyame na ɛba. Ɛna obi reka sɛ, deɛ na mo deɛ monyɛ nnipa no bi a mososɔ no so sei. Ɛhɔ na mebɔ pini baako na ɔsɛ papa, Me menim obi ɔwɔ me fie wawie university 6 years ne yɛmpostuu no akoa yi ba school ne yɛyɛ ayi no kofoɔ baabi otumfoɔ baabi panyinfoɔ ɛkeka wo deɛ mentumi mmɔ wei odi wo ho adanseɛ baako pɛ kyerɛ ne papa wabrabɔ adan me me mɛyɛ gaagae wɔ ha ɔho nam so okay nti mo adwene nie kwaku yɛnhwɛ video ne tufo ɛma ahomasoɔfoɔ no na ɛtu fo. Hey, Allah, Allah, Allah. Nkurɔfoɔ a wɔkura m'akuraase adwene no bi papapapa. Prampranfoɔ paa a wɔwɔ wiase ne saa boys wei. Wɔmpɛ asɛm. Wɔhyehyɛ ne ho ato hɔ. Wei wo pere biribi a bɛyi wɔn sɛ wɔnyɛ mpanimfoɔ mu no wei. Wura ntumi mfi nkurɔfoɔ yi mu da. Yɛne ne nyinaa na aba sukuu baa wɔba yɛada fam. Yɛbu nkoto, yɛate kuo. Yɛayɛ ataade de agu anim. Ɔyɛ master. Yɛate no ase. Ɔpere ahenni ɔyɛ master. Ɔkɔpere MP ɔyɛ master. Ɛtɔ mmerɛ bi wɔ abrabɔ mu a Kwaku, nkurɔfoɔ bi yɛ ɔbaadabɛn ne yɛne no a, yɛnyini koraa kyɛn no. But hwɛ Opoku Wale Nkoya, Nkoya abu nkotodwe bebree kyɛn no panyini o. But they don't care. Even wɔn hyɛ white na kɔkɔɔ gu so nso obi baako no koraa de wada fam flat. Ɔno na edi kan ansa na wɔn a wɔaka nyinaa koraa abɔ agye so yaa tie bi. Ɛnɛ no ahwɛ TV wayɛ ne ho kwaku Ahobraseɛ. Lens kiriti. Kwan bɛn na yɛfa so ne nnipa? Wohunu sɛ obi wɔ soro kyɛn wo, wohu sɛ obi wɔ chance kyɛn wo a, deɛ na yɛfa? Obi tumi tan wo ara sɛ woso kyɛn no. Obi wɔ sukuu hɔ o, dabrɛ ɔkyiri no, ɔyɛ hwan? Mɛtwi no, mɛma n'ani ayɛ no ya ama no ahu sɛ ɔyɛ tumfoɔ ba koraa matwi no. Weinom deɛ yɛse yɛkra so, yɛnyɛ no saa. Nyansasua bɛn na ɛwɔ hɔ? Yɛnni nkɔmmɔ ketewa bi ne Kwaku yɛnkɔ. sɛ ɔhu sɛ wiase no Ɔnwontofoɔ bi to nnwom sɛ obiara nyɛ obiara yie mpakyɛw. Wɔboa. Ɛɛ ɛyɛ wrong baabi a ɔno to faeɛ no nyɛ saa na nipa ɛyɛ sɛ Ibrahim ɛde Mahama adwene ba kɔ ɔyɛ yeah. obi kyɛn papa ba. Ɔn sɛ Ɔboa. ɛɛ Kwaku obiara nyɛ obiara no koraa na ɔkae no. Nti mi sɛ ɛyɛ wuo. Ewuo deɛ sɛ ɛto wo sɛ wɔ so ɔde wo bɛkɔ ɔde wo bɛkɔ ɛhɔ na yɛnka no na mmom asase so a deɛ obi yɛ obi. Na deɛ yɛhwɛ yi annika. Ahu sɛ ɛɛ sukuufoɔ no ɛɛ wɔn akreti nneɛma bi na wɔn ahu sɛ saa deɛ ɛɛ ne deɛ sɛ no. Deɛ bi akatakyɛw bɛrima ka asɛm bi. Ɔse sɛ ɔsoma n'akwadaa ma no ba ne nkyɛn ne sɛ sɛbi wamfa anidie amma no a, wamfa anidie amma akwadaa no a, ɔno mmeranteɛ hene wamfa anidie amma no. Sɛ ɔhene soma sɛbi ahenkwaa ne yɛ boro ahenkwaa no a, ɔhene no na wo kurom hɔfoɔ anaasɛ nnipa no wabo no. Nti ɛduru mmerɛ bi a, sɛbi ɛɛ yɛwɔ faase yɛnwia a, sɛbi sukuu a wɔkɔ wɔn abɔ wɔn ho kuo sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn hyɛ no animuonyam yi, na obi abɛda fam, ebi akotokoto, ɔno no, ɔmpɛ no saa, but wotwe mu taa, saa na ɛsɛ sɛ ɛba. So ɔte aseɛ? Saa na ɛsɛ sɛ ɛba. Nti wohwɛ a, anika, ɛ, ɛ, kyerɛ sɛ, ɛ, ahosɛpɛ. Nti ɛno na ayɛ a ne yɛtu fo sɛ, ɛduru mmerɛ bi a, deɛ ɔne ne kɔ sukuu ne deɛ ɔne ne te mpata mu, deɛ wo ne ne nam, sɛ ɛduru mmerɛ bi na wohwɛ na ne papa anaasɛ n'abusua mu wɔ dibea bi a, deɛ ɛwɔ mu ara yɛ nokorɛdie. Nokorɛdie a wobɛyɛ dɛn? Wo ne nipa no bɛdi nokorɛ na ɔno nso adi ne ho adanseɛ akyerɛ sɛbe ne maame mo. Deɛ yɛreka yi, ɛɛ yɛn nua yɛwɔ faase yi, deɛ ɔreyɛ yi, ɛbɛduru mmerɛ bi no, na nnoɔma san move kɔ soro. Saa na ɛteɛ o. Ɛno nti no, wokaa sɛ deɛ ne nnamfofoɔ yi a sɛbe wɔn reyɛ a ɛmu sɛ nnipa a ɛwɔ hɔ no, ɛɛ kakra na wɔhyehyɛ ntaare no, menyɛ sure sɛ ebi wɔn bɛduru thousand anaasɛ wɔn bɛduru ayi kakraa bi. Ɛne deɛ ɔbɛda fam ne adeɛ, nti wofii sɛ ne werɛ bɛfi da. Ne werɛ mfi da wɔ kwan bi so. Ayɛ history. Sompa FM. Wokaa sɛ kyerɛ sɛ ɛduru baabi koraa no a, Sompa na wohwɛ FM. yɛn mpanimfoɔ a wɔsi akonnwa so sɛ ɔyɛ ɔhene anaa sɛbe ɔyɛ president anaa ɔyɛ MP. Ɛduru baabi a ɔwɔ baabi a ne nkurɔfoɔ bi a sɛbe ɛhɔ no yɛ ɔfa yi a wɔne wɔn di agorɔ. Yɛ school time nsɛm bi a wɔkekaeɛ ne nyinaa wɔtumi hyia wɔtumi keka. Yɛkɔɔ ɔhene bi hɔ na yɛne no di nkɔmmɔ ara na meyɛ a na masɔre. Ɔto asɛm no ma me a na masɔre. Ɔse oh, wɔn no tena ase na ha yɛ fitiam. Nti ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔnom a, yɛahemfo akɛseɛ paa no, wɔn wɔ wɔn classmate a deɛ yɛhu yɛhu. Nti yɛ a na wo ne obi kɔ sukuu anaa wo ne obi te baabi na sɛ wɔwɔ dibea bi a, ɛduru mmerɛ bi a ntaa na wate, pushi no. Na daakye asɛm nti. Na aka sɛ kwaku deɛ ɛkɔ so yi a wɔba wo deɛ hwɛ o hwɛ deɛ ɔbɛda fam me kura na akyire na mehu wɔm sei na hwan na ɛyare da hwɛ hwɛ n'ani agye aboro so ara sɛ ɔne otumfoɔ ba ne ɔne kɔ sukuu otumfoɔ ba ne kɔ sukuu wohunu obi na ne papa so kyerɛ so ɔte w'ani aseɛ brɛ na wei nka ɛwɔ obi a kwaku nim sɛ gyimi ne boa bi nso te hɔ me mɛtwi no mɛyɛ dɛ amena Ah, sesɛ nwura nyame na wahu sɛ saa, ɔbɛto me saa. n'adwene baabi ɛbɛkɔ Saa. yɛwɔ Oh. akura ase gyimi ne bi sei Enti, a ɛna kwaku ho hwɛ nso a ɛnyɛ deɛ ɔpɛ no ne sɛ wɔabu nkotodwe Ɛha no, saa berɛ so ɔno ɔmpɛ Toa saa. na nso ɔtɛn na ɔde nsa ka Ba wo wotwa mu a ɛyɛ ahomasoɔ Saa. sɛm deɛ ɔsɛ ɔyɛ biribi kakra Saa biribi kakra. Ɔnkaa bi nhyɛ mu. Nti deɛ ɛbɛka ne sɛ ɛyɛ ampa ɛduru mmerɛ bi a yɛn nuanom yi a yɛsɛ bi ebi nni fie yi wobɛhwɛ no deɛ wɔyɛ no wobɛka sɛ ɔberempɔn bi ba na ɛduru mmerɛ bi a sɛ ahobrɛaseɛ nso ma wotumi bɛyɛ dɛn ɔberempɔn. Nti yɛnni kan ma ahobrɛaseɛ no ɛnni yɛn anim kan. Ɛsɛ aboa kɔkɔsakyi wɔ sɛ ɔde ne kwasea ɛpiri nyinkyerɛ. Nti ɛduru mmerɛ bi hɔ nom a nwaanwaa ohun ne so hɔ na ɔdane otope. Nti ɛduru mmerɛ bi a mpa ahomasoɔ no wohwɛ deɛ obi mmaa yi sɛbe mpɛ adwuma sɛ obi repɛ adwuma brɛ wɔ brɛ yɛnya fa n'adwuma pɛ wobɛka sɛ sɛbe ɔnya ne nan. Mmarima obi wɔ hɔnom a ɔrepɛ adwuma no brɛ a wɔbrɛ yɛn nam obi so ɛna nipa no koraa de wokɔhyɛ hɔ wɔnya wie yɛn kwaku wo saa nipa no ɔnkae wo ɛwɔ kwan bi so ɛwɔ ha nti yɛbɛsrɛ du mmerɛ bi a sanka wei sɛ menka ne sɛ sɛ nka yɛn nua bɛ yɛn nua bi a mfa sɛ sika ne fie wɔnyɛ ɔbrempɔn bi a nka hwɛ kɔ ɔbɛka sɛ sɛ montua hɔ montua hɔ kakra sɛ mo bɔs no a montua hɔ ananim saa ɛnso wobɛkɔ mu kaprɛ bɛ ne fie nso ahomasoɔ saa na yɛkɔ no o obi wɔ hɔ a obi atena aburokye so many years obi kɔ hɔ ba nnora nko a deɛ ɔtena hɔ so many years ɔbɛka kyerɛ no sɛ ɔno koraa no sɛbe wonim airport ɔbɛkyerɛ no sɛ onim American airport nti ɛduru mmerɛ bi ɛduru mmerɛ bi ahobrɛaseɛ kwaku ɛtumi lift wo duru baabi ma wobɛyɛ ɔbrempɔn deɛ yɛka yɛka ɛ mesi Nana Akufo Addo mo ne President John Mahama ne sɛbe kurom ha Kwame Despite mo mese ɔmo wɔ ɔmo nkurɔfoɔ bi a ɛberɛ a na ɔmo kɔ school no sɛbe Na ɔmo buru ɔmo. Ebi kura wei yɛ NPP wei yɛ NDC so ɔmo wɔ baabi a ɔmo tena so nom ɔmo cafe edi nkɔmɔ sere ɛka gone are the days nkɔmɔ na hu na huhu ntira. Kwaku Manka Sompa Joseph na FM. ano His Excellency John Dramani Mahama Yeah. classmate a school time na ɔmo te pipo bi so. Wɔasam wɔn nan Wɔn na nan. wɔhyɛ tea ne paanoo no bi. Woahwɛ saa video no? Dabi o. Na ɔnsusu sɛ president bɛba abɛyɛ sei, but ɔde no yɛ adamfoɔ. Wonim sɛ president bɛyɛɛ president no, na boy no yare dadaa mu. Wa waware awo, ne mma nni nea wɔbɛdie. Ɔtee sɛ president rebɛyɛ campaign wɔ ne kurom, ɛna ɔsomaa ne yere sɛ, gye din wei Fa ne kɔ. number wei. Wo deɛ ɔkɔ atrae biara sɛ ɔbɛhu president kɛkɛ, wonya bɔ saa din no ɔma wo mma kwa. Nna ne yere kɔɔ campaign ase, ɔkɔ a ne yɛ pushi pushi no, yɛ pushi pushi no, ɔfɔɔ so yɛ pushi no baako a ɛbɛgu n'anim ase, ɛna mampanyin sɛ, adɛn hwan a, monyaa no, monyaa no, maame adɛn? Ɛna ɔse, wonim asom ɛsɛ, ɔse, ei me classmate, na ɔse, papa ɔda dan mu o, ne yere ne me, wɔse, wow, wonim sɛ maama twa campaign no so, ɛkɔɔ n'adamfo no fie, ɛde ne gyae sɛ ɔmo mmra sɛ ɔmo bɛhwɛ no ama no ayɛ okay, ɛbobɔɔ obi de maa ɔmo. Abrabɔ mu nim nea obedi kan. Woka sɛ ɔbae na ɔyɛ ahomasoɔ hwan na Ah! wɔnya sika kura wafi mu gya gya no gya na ahomasoɔ Yɛ o. adwuma yi a yɛyɛ obi nim sɛ Ei! kɔ mono wonim de kyɛn no Awurade. paa nanso gagae Gagae ahomasoɔ ahomasoɔ. na kwasi akeka saa. Too jealous saa ma wo Menim saa. paa sɛ memɛn obi baabi a sela akonkonsɛm sɛ mede n'anidie bɛma no Dabi dabi ɛkyena dabi dabi. ɔfiri hɔ a watumi akaa me. Obi ayɛ saa ma ɔne n'adamfo te team no ɔnyaa baabi nyɛ adwuma biom. Oh. N'adamfo no nso mpɛ sɛ ɔrecognize no baabiara biom because wahu sɛ ɔyɛ boniayɛfoɔ. Yɛ ɔfa ase hu na ɔsere sɛ. Akwadaa no deɛ ɔyɛ Ah nipa o. ɔsere Otumfoɔ ba no. papapapapa awurade. Ɔsere ɔbrɛ ne ho ase Hwɛ, nansa yi deɛ. Opoku tentene. Ah ɛm sɛ nansa Gyae. ɔpɛnsoɔ de ne kɔɔ baabi a Ɛɛ m sɛ dwaben. Menim. Baabi a na Na yɛhyia ɔkyerɛkyerɛ no baabi a ɔkyerɛkyerɛ ɛkɔ no. hwitem ne Ɔho, hwanhwanhwan. akoa wɔsere saa. N'anim te Yɛ, sɛ. yɛ, yɛnim obi a nka ɔbɛka sɛ, Ne ho nso ɛfɛ. Aho. Enti yɛbɛsrɛ sɛ yɛmma ahobrɛaseɛ no mmra. Yɛntɔn yɛn ahobrɛaseɛ no deɛ nkakra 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 nkakra. Ɛbɛduru mmerɛ bi na ahobrɛaseɛ no de wo aduru ɔbempɔn. Daakye bi ɔprepose a mɛyɛ Naano na campaign. meka saa asɛm yi sɛ, yɛ, yɛ panin a Ɔdoro ɔwɔ ha yi, mmeranteɛ hene, adeɛ a mefa firi ne ho no, woyɛ akwadaa koraa na sɛbe yɛwɔ Ohunu adwuma mu, kasa. Yɛwɔ adwuma mu na ebia manager anaasɛ obi a yɛde tumi bi ahyɛ ne nsa, ɔ respect wo frɛ no a, ntɛmpa no odidi koraa na wagyae kɔ. Wo a wote nkyɛn wonte aseɛ sɛ aberanteɛ, wɔse dabi, ei, wɔn na ɛnam wɔn so a bosome so a yɛtua me ka. Ɛnyɛ atɛmdidie. Enti ahobrɛaseɛ nyɛ atɛmdidie, ahobrɛaseɛ nyɛ suro. Nti yɛ a na yɛbɛsrɛ, yɛmfa nnoɔma bi ntoto nnoɔma bi so. Wohwɛ biribi te sɛ eh, Eddie Murphy, Coming to America a, Coming to America wohwɛ Eddie Murphy na the way osi yɛ rich but nea na ɔka ne ho no sɛ wo a wahwɛ saa movie no bi da no deɛ na ɔka no na akɛsesɛm yɛ ne dɛ akɛsesɛm baabi ɔkɔha hotel bi sɛ ɔno ɔmpɛ sɛ obiara bɛhu sɛ sɛ bɔyɛ ne papa ne tiri da sika so ne ade ade wɔse daabi na wasesa sika de akɔgye big hotel ohiani ba no o saa na wiase teɛ nti yɛbɛsrɛ ahobrɛaseɛ deɛ ne sɛbe ntoboaseɛ ɛboa ɛma sɛbe kurom hɔ anaa borɔno a ɔte soɔ biribi koraa to wo a, na wonim sɛ yɛkaa saa topic wei, biribi koraa to wo a, panimu bi wɔ hɔ a ɔtumi di adanseɛ sɛ oh nipa som asi deɛ, the way a n'ahobrɛaseɛ si teɛ no, ebi a ɛka bɔ bi koraa na ɛwɔ mu koraa no a, wohyia obi tumi ma ɛgye saa ɛka no fa. Nti ahobrɛaseɛ deɛ ɛboa. Nti yɛne ahiafoɔ mma, yɛne a yɛnni bi, ɛno nso nkyerɛ sɛ ɛsɛ obi mfa sekan mmɛtwa wo ti, na mmom w'ahobrɛaseɛ bɛtumi ama sɛbe baabi a wohyɛ ɛyɛ ahokyerɛ no, Woapue ama ho atɔ, Okay. wahu. Nti yɛmfa ahobrɛaseɛ nnante. Okay. Ahobrɛaseɛ nante na yɛatumi ako akɔ yɛn anim. Mema simma pɛ, afutusɛm a yɛde baeɛ yi, wo nso fa wo deɛ mepɛ two, three callers pɛ, yɛwie pɛ, Cedar Worship Centre Sɔfopanyin Abuakwa Kofoɔdua, Papa Cedar no no, awieeɛ berɛ nnipa ɛbu fa so papapapapapapa, ɛ, na mmiɛnsa bi nka wɔn deɛ ntɔ so na yɛnkɔ. Ɛ, yɛhɛdɛ gyae tom first edition no ma mo kasaeɛ paa. Tue mmiɛnsa bi pɛ nka wɔn deɛ na afei yɛntumi nko mfa nkɔ yɛn anim.